Nonsia abo mandeshe mamo ajo emamo akwaba eba Yorke FM afeisu HYTV so omani musema yensa akano da mu nyina ena yede ba besom wo se enwune nonsia kase bo ewo Yorke FM ene HYTV so na ye kan ye kase bo no ede ama no ye kai wo se ubetimi ahwe ewo Facebook ena afeisu YouTube edino eye HYTV Ghana ya chojo nyina abo mti bomwadi ansa betimi adi achi na wode wo comment ne wo likes ni nyina so ahyehye honom na mabibia so akoye yenhwensem bi a ebedi kasebo no mu akotene Ghana mampin dada eye John Dramani Mahama ode nsem kakra bi edi egu eye abefontentan so eye ni Facebook wall so na nsem a okano na chese amamu a ekoso ewo emremu ewo nanado emremu no na wakeka na adwen ade afa ho yebebo mu nchemu nyina ede amawo ewo ye kasebo emu yebesan so de ni ede akere eye owura asiedun ketia na kache na wakansem kakra ede afa eye na nadada kwa akufu ado na mamu a obu no ono so akere na adwen ede afa ho ukopiemu ewo atoye mantemo dia na chese western region no ihwehwemu a abeto dwa no ns ekere se nipa bese opepe na wonam ho no ma echo yantam yi pa no eta wona se a wode nam ho anya asem keto akra echo wonsem ni nyina no yebebie mu amamo so watibi bomode ase wona yebetena abra yedane ye ho aba na me okamafo Clement mede insem ni nyina asan ede abesom wo ewo Yorke FM afeisu HYTV so ene yentena Abusiani asema wakwa baba Yorke FM afeisu HYTV so omani musema yesa akano ndeno ena yede sumu se enumre no nsia kasebo Yesha samna sidia ne yede ni ekre eye John Dramani Mahama na kache unim se Ghana mampin dada enono na ono ena wache na adwen afa de ekoso ewo man Ghana yimu o kire na adwen na o kire se sisia no o man ni mu ayeden pa na o hwe de ekono de na chese emre kwa na ekono na enche bia no na emre ayede ma ye o mampanyin na dodan kwa akufu ado nemre no aso aye ba sen ato aba na okopie mu ewo ni Facebook wo honom dia wa cheche nema bi a ede oyene ebre oman Ghana anase omanfo wote eye Ghana hanum se na chese timanmufuo niema chese ebufa yeso ayente ase ba ko aka ho asem eye tax ye kanzen budget kesia emu sika de deja budget ne ho asem no oka ho asem o se huge budget deficit oka ho asem hanum afi o say unsustainable public debt and also oka ho asem ewo ehonum afi o say rising inflation and also oka ho asem afi o say rapid depreciation currency and afi so sign kasa ever rising cost of living and loss of confidence by both domestic and international investor communities na chese o patch say wona wo fi amanone ene wona wo Ghana hanuma wo pese wodi wo sika ehempuntu dwumam na ka Ghana hanum nioma ye ne yenya wona wo betimi asoye na sen no sankrofo ni nyina woni gidie ewo aban mu eni gidie ewo yenwuma ye mu esanse aban no ebi wono ma enne no wegu banks ahodo be se bia 7 and then wakogu eye radio station we then wakoye sei o se sa niema ni nyina amasisi ano nema ekoso ewo Ghana hanum no enya kra asisi ano ewo se ye bomodin ase ye betimi aye ho adwuma na sansebo nyina edi tudwa odi tudwa ewo ye ni Facebook wo so abusuan ye free ho no de ya na ye de ni ekere eye owura siedu getia wonim se ono ena ye otwetwere ni panyin ema eye amanyoko NDC dan na chese National Democratic Congress won twetwerefo panyin ena ye kan ho asem ena okopie mu ewo ye TV3 New Day program no so ena na eye Johnny Hills ebisa no ensem bi defa eye abanya wote so ye nanado aban o se obisa ne se na nanado aban no sen na eye
owura asiedi nketia ohuno na asama oka ye ewo poto kasem no o say eye horrible na horrible na oka no o chechire mu say omanfo bebre na wonani eda eye omapanyi oteso na nado dankwa kufu ado wonani eda ne so pa se na pan so de ankasa anka de ensa de anka esida ewo eye Ghana maimu hanum o se wo hwe de ekoso wo Ghana hanum sei dia na chese ene onimonyamfo anase Ghana mampanyin na nado dankwa akufu ado ene ne bobra pa esansa yenim ne se ono de oprema Ghana fo yenkanko ene afesu yen yeyo neso o hwe de ekoso wo Ghana hanum sei dia na chese omanfo no ebrepa na wosusu se sisi anom eye Ghana mampanyin na nado dankwa akufu ado wadi won hwemo pa a o de sansem wenyina ede tudwa ewo eye TV3 New Day program no eso. What is your impression of President Akufo-Addo's governance? Horrible. Why do you say that? Because that is my impression. You asked about my impression, right. Not your impression or any other person. I'm asking you, why is that? That is a Siedunketi's impression. That? Many people don't know that I have related politically with Nana Akufo-Addo for so long, even before he came into government. I see. As students, he was our mentor. Nana Akufo-Addo led or was part of the fight against union government during a Champions era. That's right. And that was where we were coming of electoral age. So we saw him as a messiah, a mentor, the doyen of multi-party democracy, human rights lawyer, everything. So the organization which he was part of it, I was also following it keenly, People's Movement for Freedom and Justice. And so all his life from that time to the time he became president. In fact, his major selling point when he was campaigning to become president was that he was incorruptible. That's right. And he was a human rights advocate, and so on. These are the two major selling points. So even those of us who were opposing him from another political party, when he won, we said, well, this is somebody we have followed before, so maybe it may be good for the country. Let's see how he performs his duty as the leader who is now being called upon to implement what he has been preaching all along. Right. And so that's because of his performance that has deepened my, if you like, my disappointment. Okay? You are disappointed? Yes, very disappointed. At his presidency? Yes. Why? Because if he had died before becoming a president, all of us would have celebrated him as the best president of Ghana. That never was. But now he is president, you are disappointed? Now he has proven all of us wrong. Abusia yefi amanyo sem esodia na chese ye ko eye Abuakwa South na omanfo wo honom no watena sie ehua se rekamia ye se chese akate atie si wonasase so achese odikwa ne se odiko na wedi akate we no enye aboa akate ne monipa akate na chese wetiasi eye won asase so achese wotonton insase na chese obi hye baabi a ono no wonim nipa ko ena wotonton insase a wono wodi asi wo se wode be ye wonfuo inti no wafuo no ebia eye koko anase eburu anase efuo bia wado bia no na chese nipa yi no waton asase no e de ama real estate for na onim say real estate for de omobaji asase de na chese bo dwiri bibia e wo so na wo de esi one dan omanfo koko ne niema wo eye importem wonom no eye Abuakwa South bia ya ye fre wonom apedwa ena eye akuafo yi e de wonsam e de to eye aban anim afei so wo de fa eye insentrofo ye so say yemfa to aban anim say eye chese ukopie mu apedwa
na kyese omanfo wo ho no won sase no nipa bonfo bi abetonton sase no na real estate fo iso wodi won fidie no abegina so wodwi won koko nyina koko a ye de asi wo se ebia kyese nchirima nyina embenya so mfaso no ejapade ye de ebeja won no na kyese real estate fo yi de won fidie edwiri ni nyina a wo se enya asem keto akra na wo kasa no won awie ye kra na bako de so se sempemfo ampe bi anye wo edia na kyese won so wo befa won ho adwempa na wo de mra ebehye won sem na won so waye de won ho ebeto won me am no kase agya madwuma aba be 2 years nie abetena ye koko mi koko anya 5 years aye 30 acres watunya abegiro eni ade se nyai na nya mfinisi amadi me nsa me nko pa se me transia mi esre Ghana mampani akufo ado si esre na o ebu akwa saf won twa na ni behwe na bra ye bran ye ni bibia ye ka so ono wan ye de ni atono so one IGP ye moa ni ye nsra de ni nkotodwa de agu fom ano o mehu ye mobo wo ba ye de buleza ginam won we kurokura tai ani tuo aye de bente sei be ye bosome ni kura me na si wura mu da mesimi ni ba bia meko se wura mu adwuma na me de bra medurei 70 years me nya bofra afi na me betena fie bi obi ade me kasa asase even se papa mu ampampo a obeji obi asase e dia bibia woni ne be kasa obi ani nipa zinkonya enwe on di bulldozer aba timi da me kasa me pene omo frɛ police fricha bi e de 3 cars ene atuo e ba me so se ade tina me si kwan se o chehin se o ye project o chehin ni obi antrance e se apedwa hin obi o no obi antrance e so on beji asase aban no kyerɛ yen se emabun yen fa yen hu hwekuayem ye de hu hwekuayem ene ya me kase aban abeye nesre kase pa wo de susu a wo ba betu amakuafo ma yedua na se yekodua kokoo no a kokoo no dum pempen so se ebe so a na nwasen aba se ohin bi se na saase no abeji kokoo nagu na eti ni kokoo na yen ye se ye mmiri dua ye no efa so be na yen mabu ni enyan eti me kira ban ni se o twa na ni mahwe area hanmo akuafo no enti sa de a atuo na won pese ebeba se mabu mbatu atuo no ye betu won penifo no so eti ye sese won twa won ani mahwe yen abusia yefi eye ebuakwa ene apedwa mpotemu dia na chese ye de ni ekire eye atoye mantem na kopie mu wa atoye mantem dia na chese etwo yantam ipa ebobo mafo ena wode ahye chese wontumu enwa wode nam sene mpanyifo kan ye no ntoma ekata ade so na etwi die na chese enya asem keto akra wo se nipa be se 1 million ena okopie mu ewo atoye mantem am wone na ma etwo kese pa ehye wontumu enwa won se wobeyi apie intisisi ano Ghana Health Service ene eye akuaku ahodo bi a chese apomuden ho nsem ehuhia won pam eye inkyerɛkyerɛ kakra de ama doctors bi se won momodin ase wo betimi ahwɛ won a etwo adokoro won intisisi ano wo bomodin ase wo betimi de fotuo bi ene neoma kakra bi de ato akwan mu a chese wo benya eye etwo bi anase wo wonya etwo yantam bi de ahye wase a chese wo de nam ho kodɛ no wo betimi anante bokobokoboko ade akọ eye ayaresabia na wakọje ehun ayarehwa untu ahwe nti wobomodin ase wo betimi aye saa nhyehyɛ na sansem we nyina no Dr. Chris Donko ena ode sansem nyina editu dwa abra Ghana Health Service ani akuaku a kyese wodwen eye apomudin ho nsɛm no wode wonhye mu ekɔ so ewo eye atoye mantem we were normal here Juma hospital so me aye any operations ni yie na any people ewo sa region omo hanyes akese ne ketoni na ebetimi avo doctors ne doctors omo ye adwuma omo ye operations ni ade but training e be mo and then e be said be obetimi aye ade any operations omo be ni yi baba ama patients o hanya o kana hanga sekande dosu bro woman Sesia no ade ye namfo no mo Ghana hanya society no woman ye tuma bia e kire se jama ye 1 million ade people omo hanyas e wo krom ha
sɛ wɔn nya ade surgery nti yɛ wɔ arohyɛm sɛ training yɛn bɛma doctor si saa na ɔtwi mu no ɛbɛboa sɛ ɛbɛyɛ a saa million the hernias no wɔbɛtumi ayɛ ho adwuma doctor fo a wɔn awie wɔn yɛ abusia yebegyina ɛyɛ ɛtro nsɛm so na afei deɛ yɛde kasebo ni nyina ɛde asi kasebo nim no yɛnhwɛ nsɛm bi a edi mu akotene o ɔmampanyin dada ɛyɛ doctor onimonyamfo John Dramani Mahama ɛna kyesɛ ɔde ne nsɛm kakra ɛde tu dwa ɛwɔ ɛyɛ Facebook hɔ no ma na ɔkyerɛ na adwen sɛ sisia no mmerɛ kwa na ɛna ɛkɔ na Ghana sisia ne sɛyi mu a ɛna yɛkɔ no isan sɛ aban a ɔte so no ɛmbɔ ne homɔden sisia no ɔmanfo ɛbrɛ paa nsa na wɔn nsa akɔ wɔn anom ɔde ne nsɛm ɛkɔgu yɛ no ɛna afei so owura esiedu nketia so ɔkɔpie mu ɛwɔ TV3 yɛkasa ebo mu so yɛkenkan ne ho asɛm a na kyesɛ ɔkyerɛ na adwen ɛde afa ɛyɛ ɔmampanyin na dankɔ akufuado na mamu a obu no ɔsɛ kyesɛ ne brofo kata mu no ɔsɛ ɛyɛ horrible paa yɛsan so adi ani ɛde kyerɛ ɛyɛ buakwane ne pɔtɛ mɔmanfoɔ ɛde esu ɛne hawo na afade di nyina hawo do nyina obɛnya bi ɛwɔ mu hɔ no frɛ wɔn 0243708485 0243708484 boa me ɛma me kɔ social media me yɛ bibia wɔn adaroma ɛna yɛso yɛtimi ba screen so trimude ɛso ɛwɔ akyi hɔ ma yɛ moral support no ɔkenkanfoɔ ɛnnɛ ɛyɛ me ɔkamafo Clement kasebo no asi ɔkyena so yɛde foforo bɛwɛ so